de hye me mama kwaba e de ba attention TV so me do ba de asese o de eda sonko se adome na moja ewidi me mu efusane na onsoso oti asese o hwe me ene ewo attention TV so me kamfo erade e de amade ntia me kamfo erade de ama oni se 31st pe osumbi esom na yenyina yenye de be yense nhia ewo 2023 ene asembe na etwagu eya ye papa eye Otumfour osei tutu akasa edina aka nyema bi ede afa nsensem a ekoso ewo ahemfo omde omo agi Galamsey ehu momienko na yenkotie ne ye papa ede Tvgh no de nananom yenyina yebeka se ni tumi na mum sa o te wo important ba bi asase wo na ahweso na so te wo na so obi di boni wo ho a wo ka chem se wo ni tumi so de ka man po yin nka bi yemfa permit nko o mo nka so wompene eti wo te amanse ho na so obi tu Galamsey na ka chem se wo de wo ni ho tumi asase no senya Galamsey no obi akoso no ko fa zanka wa kan tankese Go akantangeze kwa twitio unkratio unkrabenemo uzo ye no ye ho no no asase ne ye di bone ho no na so be report ayenso ye be free ministers and crofobia to Galamsey ti ko mon ko stop ye some minerals commission person ye wo so oba no mbeta se no wo kire kwankro de be ya ye nko sei ni nsuo sana kuma unzo betu akase krata na de aba mempre just minerals commissioner baba ka chem kwankro abaya wonko sei minsio ana utu abeda na wakata so ansa na so bepram na ya wam na ye nwanwa se na nan musi ye ni tumi e de best stop Galamsey mekan no okan se na nan bisi ye ni tumi e de best stop mekan no na mekan se no kra se wo ka se wo ni tumi dia asase no wo hwe so se bekwa hene wo hwe so se mampo hene wo hwe so se se no ya se ha nyina wo na hwe so na so obi abaso betu Galamsey nya na apren ya etian de woni tumi zo oka abra so ne kuntanse he bo hye no trabam de azese am so Otumfour tankese ka se wa ba masase so ye yenso ye ka ho Galamsey no wa bi wo asase so bia won so ka ho sa na che eti ye nyina ye wa ebi wo asase so bia ya se nsuo bia won so ka ho bi nti ye nyina hwe kwan ya de besi ano wa ba wa asase so no obese wo nsuo nkrofo nsuo ye be no ye tu and the other enka wosi okratio menko ho brakuma sesam wa sa de ntankase ba mane sa na no so be bo amane na men free regional minister se fa soja fo ko asese na tie esama makaba ediba attention TV so mo amokotie ne ekoso ewo ye mema ama ye papa etu nanum ntosuo sebi edi bibi aba betu edwa enima ekoso yi de ye dwe ho a ye nti ase ayemfo bebre edi omo ho agege Galamsey mu because obi ba wasase so na se wa amane kwan a otimi nkotu Galamsey no ewo wasase ne so ena ekuro bia ewo omudi omanim na ye ahemfofo no ye ahene no mo ne di ekuro no uko nkrase a ye ahemfo na ena omudi omanim ho nti ansa na obi beba okuro so no oba ba hye wo ohene no ansa na wo so atwa asase ne bi e de amano nti Otumfour osei tutu ye kumase hene e de nano nsem atudwa nana onkwaso na minim se umana omwaka no ombeti na omo ede ose aye oyo nana yeda wanu ase se wo ba ne abehu se ne ekoso my gan no eburu adwen ene ontiase so na odi akọ adwum na how ye pa ama wo ene odi nsensem ababeto edwa o my gan se nana onkwaso yeda wase se wo jembre na wo hwe mo attention TV so that's ene esan ibehwe